Ya mwachi bi mwa kwa Badwam TV Badwam so yadani ta ekote gwase ni nkranhye nsam adwoada no penso odi asase de amaye de du so no ye Badwam kase samno ne todwo mu bi ya wo betie eni aposifo akire nipa duonu enum ewo aposifo ene adehye wo kwa ubepon tawantawa akoso ewo wontam asase ne mabinti yere honsam ni chemu ebeba Ghana Cocoa Board mpanifo so de nkrata ba abonten eye social media so nkrata ne nam se yekra eye cocoa firi nkrofo man so ebe process wa ha no eno so akire mu se wa mamre mu no ewo ho kwan eno ni nsem bi na no pay me de bro Adom TV Badwam kase o share live on Facebook/Adom TV Extra Go TV channel 119 DSTV 280 uko YouTube Adom TV 2 medindi afia amankwa tamaklu afia ni DMT said nsam ni chiremu ankasa etie empanifo eda Ghana Cocoa Board ano de nkrata ba bonten na ni nyina agina de ne nam da ubo ana ne nam social media efa nyumaku ahodo ayese wonmo ekra ye koko na womo be process e wo man Ghana mu no Cocoa Board empanifo ba bonten aba be chechire so wa mamre mu no ewo mu mfise Ghana ye nkoko no emu odua ne bo no so edene ode toto nkaye no ho anti omo ede ye niema nkumanom ne ade no kokra no bi no de fra Ghana de no na madimu amawo Adom TV kase etwaso Ghana Cocoa Board nkrata abeto montene so a wonom echire mu se wonom ehunu ewa abefo 10 times so se nkrata bi a Ghana Cocoa Board fo echiro ya wonom koma Afro Tropic Cocoa Processing Company Limited no manfo anti ase yie ya wonom ememu nchire mu foforo ewa abefo 10 times so wachire mu se adwumakuo no echiro be ma Ghana Cocoa Board fo se wonom pese wokra cocoa beans eba wo maimu no obeye hu adwuma na sankrata no anu yi a efri Ghana Cocoa Board fo ho na manfo enyemu enchiremu foforo ewo abefo 10 times so wonom na nkrata yi so echiremu se processing companies a ewo Ghana hanomo ya obubu obosome ewo afimpinu ene baakum achi na wotete ye no emrama wonom ho kwan se wokra koko efi aman foforo so eba Ghana hanomo ebeye hu adwuma wachiremu se wonom waye ne saase de ebe ya se adwumakuo nyina no akwan a wopese woye wonom chocolates ene nyama foforo bi eka ho no wobetumi aye wachiremu a Ghana hanomo koko a woye no edamu soronko kra ne senti se de ebeya enwumakuo ahodo no enya wono mu sikanti wono mu taide kokoo foforo efra Ghana kokoo na eye papa no ya wokra efri aman ahodo so wokire mu se saadie wono mu hyase yeye no eburu mfie aduonu nie ya wono mu ma factories ahodo kwan ema wono mu ankasa kra won kokoo efri aman ahodo so bi te se Cote d'Ivoire Togo Nigeria ene Ecuador The sense when I'm sankrata so the tomanfo nyina animu se sansem wa won krata bia ena mabe for 10 times so no kure bia enim enkrata yi Public Affairs Department ai wo Ghana Cocoa Board ena wono monsa ehyasie Mayanto akase no so na meka say posifo akire nipa duonu enum ewa poye mantem kura de kwa ubepon na ni nyina ne se kromafo ne aposifo de aboani ama emu ensam yenko na yene akwasi dwamna eni nkomo mfasa nsemi ehu akwasi wuti yenka no peya yemoache Josefia ya da se na che yemu kwa ubepon de ne kosi yenti ama kromafo ne aposifo de aboani afia ne nyina na se abrantie bi na wakudi ewe fe ne kwasi tenkran ne nyina kyerem se one ema mienu na kyese ono baba akoda no bi beto no na kyese abrantie timi ku mu mienu nyina no ku mu mienu nyina awie ye no na wode ne ho kan ewura nti na kromanfo no ehwehwe no na enura na nyankopon ya adom a kroman no ekohu abrantie na omde ne ba ye kwawu beton ahemfie no mbedu ho no na kyese kuma ni nyina ko bo hye ahemfie ho sɛ yɛmfa brantie ma na kyese nka wo mu ne nkunu na ɔhene a wɔ kurom ho na ba wu ayɛ sɛ dabi ɔmpene nti ɔfra posifo ma ɔmo baayɛ na posifo baayɛ na kyese ani nya pa yie ɛne nti posifo no dress ya brantie sɛ bibidi ne nti sɛ posini na ɔmo de ne pieyɛ
ɛma kuromanfoɔ no bufu yɛ sɛ ɔmo amfa ɔmo abrante na ama na ɔmo ankunu ɛno nti wɔn sɛsɛ nneɛma hemfie a ɛwɔ kurom hɔ no ɔmo apaapae glasses ne nneɛma a wɔ hɔ nyinaa ɔhene ne kaa mmienu ɔmo asɛe no tikwa ba sɛ ɔmo yɛ saa no apolisifoɔ motorbikes mmiɛnsa a wɔ hɔ ɔmo twa gya to mu ɔmo cars ɔmo sɛsɛ no ɛkɔma ɛnam ɛsɛ ɛyɛ saa no nti no ɛma kuromanfoɔ no so ɛto hyɛ ɔmo so bebree no ɛkɔyɛ sɛ apolisifoɔ no so ɛtoto wɔn ne hwɛ Amerika sɛ deɛ etuo kan nipa mmienu a ɔmo deɛ ɔmo ayɛ nyame dea nipa mmienu nso so ayɛ timamufoɔ no so piraeɛ Amerika sɛ apolisifoɔ nso mmienu nso so ɛnso ho aka Amerika sɛ deɛ kuro no mu ayɛ dagyaa akɔba saa na apolisifoɔ no so ɛfrɛ reinforcement Amerika sɛ deɛ bɛma bia ɛbɛhyia wɔ kuro no mu no na kyɛ sɛ yɛakyɛw Amerika sɛ bɛma wɔ kuro no mu nyinaa dwane ama stores ne nneɛma wɔ hɔ de yɛatoto stores mu a sisi Amerika sɛ anadwo nyinaa apolisifoɔ gu so na mu a ɔmo so kye mmɛmma ne nneɛma wɔ hɔ a kyɛ sɛ kuro no mu deɛ kuro no mu adampan ama sisi deɛ apolisifoɔ na take over enti kwasi wo pa kyerɛ sɛ bɛma kwasi tenkuro sɛ hwan no ɛna ɛmayɛ mmienu na ɔno wɔn twempena ɛna ɔba na nyɛ sɛ ɔno wɔn twempena according to story ne sɛ abranteɛ no kɔto hyɛ maame baako so anaasɛ ɔbaa baako so enti bra wɔne ne ɛda no na obi bɛto so ko hu sɛ deɛ woyɛ ne na ɔbɔ ne din kwasi tenkran deɛ woyɛ ne enti mpato ɔto hyɛ like o repi na anaasɛ dɛ o repi na yɛkyerɛ mu sɛ na maame no wɔ sika bi wɔ no ho akyɛ sɛ o repi na owia no kyɛ sɛ nka wakɔgye sika no okay nti to bo ma yɛ nyabotrɛ enti na sɛ ɔyɛ maame panimu a na wohwɛ na wɔnya mfie bɛɛ sɛ ne mfie no wɔ bɛɛ sɛ aduasa wɔ bɛɛ 30 years ɛna ɔno bɛɛma no nso wohwɛ na wɔ mfie bɛɛ sɛ ɔno nso nam ne bɛɛ ne 30 years saa ɛna ɛwɔ ɔbaa ne fie ana nwura mu ana he ɔbaa ne fie na sɛ ɔkɔto hyɛ no so na ɔbaa no na ɔtɔn nsanti asɛ ɔkɔbɔɔ ne pono so ɔkɔtɔn nsanti anadwo ahomakye na kyɛ sɛ obie no no ɛna kyɛ sɛ ɔkɔto hyɛ no so a kyɛ sɛ ɔne ne da nti deɛ obɛpie no so a ɔkɔkaa sɛ nti nyabokyerɛ o nti deɛ ɔkɔpie so no so no ɔfiri he ɔno nso yɛ ne nua ɔyɛ maame na ɛwurapini ne nua nua ne kɔpie so nti ɔkɔpie so no na kyɛ sɛ meka sɛ ɔku mu mmienu nyinaa ɛno na ma kuro no ɛnyɛ bɔ yɛate hɔ no ase nti kyɛ sɛ so ohun no a wɔyɛ saa nti oku mmayewa no mmienu nyinaa saa pɛpɛpɛ ɛwɔ fie hɔ ne fie no ɔmo nko na ɛte hɔ ana no korɛ ɛhɔ no yɛ sɛ bi akura kakra nti no nyɛ sɛ bi a ɔmo mmienu nko ante but ɛne yɛ anadwo a anaasɛ ahomakye ɛna ɔkɔbɔ ɔpono no kɔdi saa awudie no wow na abrante no ɔyɛ adwuma bɛ mohwɛ na mote ne ho abakɔsɛm a ɔte sɛ wɔ kuro nim no korɛ ne sɛ ɔhɔ no akura no ase no ɔmo nyinaa yɛ akuafoɔ nadeɛ enti no abrante no yɛ kuani akyɛ sɛ ɔno nso yɛ ne kua kakra wɔ kuro nim na ɔno aware wɔ ma na saa abrante no deɛ wadi awu no mɔmu deɛ ɛno deɛ no kura ni yɛ ntimi nya na abusuafoɔ mu yɛhu so wɔ yere ɛwɔ ma na deɛ nti saa na ɛma wua na wakum wɔn nso wɔ ekunu ne mma maame no deɛ mfa sɛ ɔwɔ ɛma na ne ma dodoɔ no na yɛnyaayɛ na ne kunu deɛ yɛante sɛ bi a ɔwɔ kunu na deɛ ɔbɛtoo so no nso yɛ kunu aka ho no ɔno nso wɔ ma dabi ɔno deɛ mfa sɛ ɔno yɛ kuma akɛ sɛ ɔno deɛ oniba ɔne ne sista no nɛte ɛna nti wakum nipa mmienu free ɛna tututoɔ no ne adeɛ nso asa ka nipa mmienu nti ɛka bɔ mo nipa nan na afi mu na nipa nan so na meka sɛ ɔmo apira mu ɔden paa no na etuo na keka wɔn ma na ɔmo apira no ɔmo apira no deɛ etuo na keka wɔn posifoɔ no akyerɛ mu sɛ abira na ɔmo kɔ ahemfie wɔn ahemfie no gate da no nti ɔmo lɔki wɔn hyɛ inside a na ɔmo ma kwan ma ɔmo mpie nti ɛkɔba asa na yɛ sɛ ɔmo nso fɛ reinforcement ne baayɛ no na kurumafoɔ no toto aboɔ ne nneɛma akyɛ sɛ ɔhene kora wɔ kuro no mu no na ne nkwa dasaneɛ mu akyɛ sɛ na awerɛ ho sɛm paa nti deɛ bɛyɛ a no sɛ ɛsɛ ɔmo ma warning shots na sɛ bɛyɛ a ɔmo bɛtumi asuro kakra ɛno na ama etuo yi bi ɛkɔka saa nipa yi mu bi nti mehwɛ o sɛ kuro no mu no ɛte sɛ curfew bi aba hɔ ana security bambɔfoɔ agye kuro no abɔ so sɛsie no kwen no ene posifoɔ yɛ sɛ nka ebedi nkɔmmɔ but ɔmo kyerɛ mu sisi ya deɛ ani bra bante ɔmo ntimi yɛ ni nkɔmmɔ sisi ya na emom yɛ nan so sɛ yɛmfa curfew nto hɔ nanso mekodu hɔ bɛyɛ sɛ wia bɛyɛ nɔmɛnsa na kuro no mu opɛ sɛ de sahye water krata unya ne nyinaa kyerɛ sɛ obi ato ne sto mema okuro no mu nyinaa adwane
make us say and ana dream na posi for na bom pempen ya ma de ya chen a isi ya be ma ukru ni mo no go na to them binimo so atimi anante aba price so onzo mo ne price so ben pa atese omu nyina edwane na ye hia wo se we be ma nko ade e be chew atese wono ye de wo ko na ye chew onzo so anya se ye de wo jawo keke ye bo pa yi atimi se ano de ne nti me ni nyina edwane akwasi yemfo wunsi ye beba won champion na afa ya behwe na ade achekura ye hwe de yekoso ho na woni nana no nso kasa ye ho me na di nkomo pa yo ede yemfo wunsi ani entie nana ene no ye da se kwasi dwamna ya mane boni de akoso e wokwa ubepon e na wote ne nkara na yenkotie ohene no nanimu nsem bia odi tudwe emienu but the wepra de ba ko de binim no oti ase ha se on de minimum no pere ba ko kura de me kwala man 200 Ghana say omofa den ko hospital because we twa hwe ama nti no bi ka bia so onfa no nti ka bia ye twam na me pa ne che no de ne tum nti ye firi ha ene me ko fe se wanya nkwa na se bia oda so wote bia bone ni mo ti bi e kire ba me ba ne boys na bodwa almost say within India just say yin aba so ene sa ne tie de a mu mi nya ntobo ase but asem na ye toto bo kwa hemfie on de nya hemfie ho ne aku boy no wo ho de nya ntobo ase na police bomb be yo madwuma wi a de on be ka kire beto ye nyina ye me ka bia boys na anti ase the boys ne started say omo ye dede the mu ya ne say police car ba ko abedu ne police motor abedu police car ba ko ba ye no be dey shift the one ni nyanam don't start so omo tutu the boys so any bere ye say omo tutu na ka ba ko no omo so any bere ye so omo wo ase police and no kwani omo na police police strage police motor ni negua omo di gato mo hye no negua the police for na e ba ya omo be fa enipa me kwa ma hunu no a kire no omo ka kire say omo dress ne police ata ono waji akusi ni fie wa obaka kire mse patrol no oni chen ase nyeso ono enya kukuduro ya nka ono ashi ifia anyamia daworo ma police fuwe fa ono ekwan a ono ko training ya kire wo udine no ono dressing dise police ni pepepe e share ni police ntade ndi won di ni epie no like so ono hu se udini na won de ko isa so wona dress police ni pepepe na wono edi ni pie free ahimfia edi ni ko wura ka mu edi ni ko agese matia mabai vanza ahaju kakre ani a moti ya dia gusi no mabro san ye wo se ne ndua windows ro ba ni maye na stray windows ni bi wona bo ni nyina de tie ni abo asese no mani nyina yakura ni wura bank wona twehwe ni adi nyina wona se ni nyina aka futu am de mrantie wokumu ani sebe tafrache empanisa nanso enya basa sisi ya yenya no ade na koi edie adwemmone ewu bibire tirim se ebe hia himfi ebe se enoma no mo se no a yenya na yitwa ye ho asan be sisi jampa iti mesre mo se obi anka ne kuma ento ne yam sisi die afu mu ko enye hu bi enya kire no awie ewo kwa ubepon eno no na wote se ye ne kromani ba kokasa ne nananso edi nkoma ya ma ne boni kwasi dwamnanso aboye nchiremu ti ye bedi akire na afi ya hwe ne a ekoso ewo ho ba yentoa kase no eso na Ghana Union of Traders Association guta se won modie aban no nhihye foforo bi a wode ba se nyinam hoden wode to so no de won ne ya adwene ba bia ne ho be yi Adom TV etwaso yi ne babetu adwumayefo ene adwadifoɔ so esan sɛ ahokyerɛ ɛwɔ man mu dada gutafoɔ kyerɛ mu a vata wɔpɛsɛ wɔde to anyinam ahoɔden so no ɛde haw ɛbabetu edwa ahodoɔ so ne titiru ene wɔn mu a wɔde anyinam ahoɔden ene di dwuma wɔkyerɛ mu a sɛ adwadifoɔ yi ankasa no sikasɛmu ahokyerɛ ɛda wɔn mu so dada ne senti sɛ wɔsan de saa vati ɛba anhwɛ yi a ebema wonum apamu adwumayefo bebre na mpo wonum adwuma kora no wobetutu mu wonam nkrata isu echire mu se emission levy aban ede aba no eno so ede hawo bebre eba betu adwadifo ene enwuma ahodo so guta kire mu se aban egeto ewo anyinama hoden ahodo bi so te se petroleum gasoline diesel kerosene ene LPG the senti wonam nkrata isu ede to aban ene mu se wonya nhyehyeye foforo ne mum wone ka bi omufo nyina entena se enwunwene akwan pa
wɔbɛfa so ahyehyɛ saa tuo yi sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa adwadifoɔ wɔkyerɛ mu sɛ ansa na wɔbɛhyɛ ase de saa tuo yi ayɛ adwuma no ɛho bɛhia sɛ wɔnom a wɔhia nyinaa no wɔbɛdwe wɔnom adwenkyerɛ na wɔhunu akwan pa a wɔde bɛfa so a ɛbɛboa ɔman sikasɛm ɔnam saa yɛ so de to aban anim sɛ ɛbɛyɛ a anka wɔmpa akwan pa a wɔbɛtumi afa so ɛnyɛ sika sene sɛ wɔde ɛtoɔ ɛbɛtoto adwadifoɔ ɛne wɔnom dwa a wɔdie so saa nkrataa yi Dr. Joseph Obinya wɔyɛ president a wɔda Ghana Union of Traders Association ano ɛna ne nsa ɛhyɛ akwan na no pay mede esie medidi afia amankwa tamaklo yenwie afina da bonkrata no ene online stories so aye krado simaba mienum miensa yenche ebesaba ne atoaso